And me child baby I will be a bala and so. Na wabo modern na wa share link na ma na efe. Why? Yes. And me ubaso a no wa share the amame. Why? Wada Roma. Ubaso a no wa comment na ma hu se wo so. Ochia me a na ma respond o. Me chia obi bia nyumre. Chia mo nyina nyumre baby a obi a. Chia. Okay, Mr. Henry Glover, Rose Asante, Diana Usu, Ryle, Linda, it is saying, Fifi Esuman, Linda. Okay, by the way, it may interest you to know that I have just released a new video on Rhyme TV, so kindly go there and check it out. Maybe it will be of help. I actually spoke about shadow beings. Maybe you might have heard about shadow beings, but you don't really know what it is. So go there. It's on Rhyme TV this very evening. I think I released it about 10-15 minutes ago. So kindly go there. Yeah, shadow beings. It's very interesting topic. Intiko. Chiamu nyina mo amwo line so Ebenezer Ohene Tachi Ernest Owusu Stoba China Kwame Apia Silas Stephen Ado Mr. Fifi Esuman Collins, and then Josephine Quay Michelle Bia Kwadwo Apia Asante Michelle Bia Bisro Joseph Opoku Esther Kujo Nana Adwoa Obri Eboa Ebenezer Dunya champion hoye achia mu nyina nwumre mu ani die ene ahobrase kwa mu mechia mu on say Ronnie Joseph Josephine James Amuzu Eva Adubuahin
Patrick Ahin. Yes, Mr. Joseph Opoku, I am doing fervently well. I'm swimming in a pot of health. Flora J. Charlie, Echina yame ya adoma. Echina is Friday. Na Friday echina. Me ba life means I'm ba life being for about 3 weeks to a month. Me home kakra ma bread. What I say? Enti na wahyɛ ne nso saa de ama me. Nye de bia na me ba life. What I say? Faustina J. Bashiru Fayao. Enti yahyɛ ne nso saa ama me. Say OPATAFUOR say next month actually your last meeting hours stars. Reverend Tinedu, thank you very much. I didn't see that here. Wow, question be another aba. Why? Reverend Joseph Jima. Oh, question I'm about your Fabra. Oh, question a Fabra in delay time. Fabra. Still right. Yes, of course. I actually need some rest. My bread pie. My bread. Papa, please, did Jesus Christ die for the entire creatures in the universe or just we humans here on earth? Jesus only died for human. He never died for any creature, with the exception of human. Apart from that, I don't know. Okay. Yes. Oh, question another about why. Me will line so me trail. Into prepare a question. Mr. Victor, salute you, sir. I believe you're doing well. Mr. Tinedu, please, no. Yes, I'm waiting for your question. Question be a bum. Please, Papa, you have thought about kingdom of God. Please, can you teach us the kingdom of darkness? As in how? Elisha, your question is not complete. No. Linda, no pet enters heaven. For sure.
Okay, since we don't have any question, I'm waiting. Wait me the question number. Or the bar making kind and you are no. If you want my friend or more gather and putting themselves together and at the same time La Elisha me pacho Sadi we my teaching that go to Rhyme TV, it is there. Go to Rhyme TV, it is there, okay? And even on OPATAFUOR TV, I have spoken about it more than 3 times. Kwanya Satan fast yen in yuma, ma kasa fa hu bebrebe kwa ete o. Okay, you Ernest, you Mate. Joseph Opoku, why this question? Opoku Joseph, I didn't know Busa say yes, baby, be man now, ma. I didn't know Busa say a question. So for Mami, Michiao Bishop Belinda Brown, I can see you are online, Michiao. Panda Online TV, Michiao say. Joseph Opoku, I didn't know Busa say, please. Papa, will Jesus come again or he is not going to come, please? I didn't know Ubisasa. I didn't hear. Nyamike, thank you very much. I didn't hear. My question I am Ubusa, Mumuna Hona Mintimi. Dear Mopasa much, Jama answer. Why? I don't Sana tear. Ibiabe Ivy Michelle would say Ibiaboko. Shina, how can a person know his spiritual code? What spiritual code are you talking about? Shina, what spirit are you talking about? What code are you talking about? You are talking about a certain spiritual code. What spiritual code are you talking about? Alice, it is say, the Biaboko. Isn't it for? Ati Steven. He says, Papa in Samanfu Didi. Saman Bear. Saman Bien who did. Why? Wadaroma. Once you move from this dimension to a different dimension, everything about this world, it ends there. If you understand what I'm saying. Once a man dies and transcends to a different dimension, everything about this world
automatically ends. No child, no wife, no girlfriend, nothing. It ends there. So no ghost eats anything. Okay, Gideon, please, is it true that the 3 wise men were astrologers who visited Jesus when he was born? A total lies. It's just that they had knowledge about these atmospheric things. You see, in the olden days, these people were having knowledge about some of these things, but even it was not permitted to be using. You see, most of these astrologies, numerologies, and these divination, most of the times it has demons, evil spirit, powers of darkness operating behind, the forces behind astrology and then numerology and those stuff. It's not worth it. So majority of these practices, it has its foundation from the dark world. So don't pay much attention to it. Anybody who tells you that the 3 wise men were astrologers are totally lies. It's just that they were having a clue or knowledge about some of these things, and that is it all. Because in the olden days, in the kingdom of Israel, it was totally prohibited for a man to practice such art. Mr. Harry Glover says, you've been a great blessings to and hope for many of us. May the Holy Spirit help us to be steadfast in our walk with you to the end. Thank you very much. Okay. It shall be well granted. Hey, Sheena, sometimes I don't remember where I said that. Please, Papa, you said everyone has a code. How can I know my code? I have never said that. Sheena, I have never said that. I can't just come online and say everybody has a code. It never works like that. Maybe I was actually referring to something and I was actually explaining something that led to that. So for you to get the clearer picture of what I was actually trying to tell you people, you must come out with all what I said by not trying to pick certain part of it. I've never said that everybody has a code, but maybe I was actually explaining something that led to that. So go back and reframe your question again, okay? Sheena. Okay, back to the question. I have a lot of questions over here. Joseph Opoku said, Papa, please, because some people are saying that Jesus will never come, and I want to know the truth. Will he come again, or he is not going to come? Now, when you read the Bible, what did he say? What exactly did Jesus say? Did Jesus say he's going to come or not? Okay, get it. Doreen says, please, I learned Judas was destined to betray Jesus and suffer a curse. Meanwhile, they posit that God is loving and loves every individual. Please, Madam, your question is not complete. So, what are you trying to tell us? Are you adding something to what we are learning tonight, or you are trying to ask a question? Because what you actually say doesn't sound like a question. Okay, back to another question from Victor. It says, Senior, can grave of a child of God be used for ritual? And will that ritual work? It depends on the kind of ritual that you're talking about. Every grave can be used for a ritual. Every grave can be used for a ritual, irrespective of whom you are. You can be
a daughter or a son of God or not, your grave site or your graveyard can be used for ritual and it will work. Okay. Elisha, he says, how can a person knows if he will be saved by God or not? Because you said some people were not to be saved because some were created to be destroyed. Please, I never said anything like that. It is what is written there, what the apostles left behind. I was actually trying to tell you that there are three categories of people here on earth when it comes to human life and what connotes to what we call destiny, if you understand what I'm saying. So with regards to what you are asking, you should understand that you can never tell me that you are fellowshipping with an entity. You have the seal or you bear the mark of an entity, and yet you have not even seen the shadow, the spirit of that particular entity before. It doesn't work like that. When you are being possessed by a demon or an evil spirit, let's assume that a fetish priest or a priestess who is being possessed by a water deity is either a water god or a water goddess or any of these gods from this higher dimensional world. It could be extraterrestrial, an alien, or whoever it is. When you are being possessed, obsessed by some of these entities, automatically, one way or the other, they will reveal themselves to you. So if you claim to be a son or the daughter of God, why would God keep mute and will not reveal himself to you? It doesn't work like that. Wow. Ewiase no mu problem no mu problem ne say mo mpesa mo beji atum se mu nimu nyame ye kan se mu nimu nyame eno ne mu problem a Christopher wo wiase mpese o mo beji atum ewo asase we su se o mu nimu nyame enti saa o mu gidie tantan na eno no mo de nam nanso so se nko mo gitu mu se ya yira kwan no enti di onim kwan no on kire ye kwan na. I'm telling you, say, some of us, we are willing to show some of you people how to get a direct access to the kingdom of God. We are saying, from the year 1900, G Christosum etumu Ghana, asofo shall say, omu preach about Christianity. Over 70% of what they told us, it doesn't make sense, right? Adie make sense biara. Me o catch them here. Me njintu. Eye dan na mesuma urade me die urade nyankopon achi. Obofo okra me hu bi da. Na David die onyankopon obofo ne kasa. Solomon kro no waware ema 700. Watwempena 300 last minute kra wasare obaba ko aka ho amana 1001 ono kra urade nyankopon ne kasa na me ametiwo wo se nyankopon ne me nkasa na ubehu osofo a ofiri nyankopon pa o se nyame nsa na won so na ogina puppet so preach se nyankopon de obi anim da bia wo se unim ba bia urade nyankopon wa enkeka sa nkwase asem no efiri se wo wonko na me so me nko eyede na Moses di ohu nyame eyede na Moses di ohu nyankopon abofo Sarah ehu nyame abofo Hagar ehu nyame abofo Abra Hagar eni Sarah enya ntawa nyankopon abofo na firi soro ebe settle beef no Abra Ishmael ye wo no nyankopon abofo ene firi soro edi edin Ishmael enti omo di edin Ishmael efiri soro edin Ishmael infra asase so efiri soro ena omo de bre
abranteɛ. Lot ehu abɔfoɔ. Manoa ɛyɛ Samson papa ohu abɔfoɔ. Israelfoɔ no hu abɔfoɔ. Na ade na yɛde yɛti nyame fie na yɛnhu abɔfoɔ. Ade ntia. Ɛfiri sɛ deɛ mo se ne sɛ awurade no ɔnyɛ awura na nkampo apɛsɛ wade ne ho na wabɛka sɛ awurade. Ɛno na yɛka so a mo se mo nyinni. Mo se mo wɔ nyame. Ɛno nti mo bɛgu so a na maso emframa. Nyame yɛ adom na bonsam yi mu a na wakum bi de ayɛ breakfast. Said your boys yi anaasɛ girls yi last year na me ka asɛm bi akyerɛ mo sɛ yɛyɛ elections ni wie a elections na yɛyɛ no some presidential aspirant bi ɔmo kokɔ enuro so ɛkɔ consultu deities akɛseɛ nti abra ɛyɛ yɛtimi ato aba wie after abatoɔ n'akyi no ewie bibia enipa bɛwu paa road accident bɛsa ayɛ increase adentia ɛfiri sɛ wɔn a na ɛpre president last year wɔn a na ɛpre MPs wɔn a na egyina mu ɛyɛ nneɛma no politicians no bebree ɛkɔ consult tumi na tumi no so demanding human sacrifice enti abra ya to abaya wie no afei ɛna tumi no ɛku nipa ɛni nti me question ne sɛ ɛnɛ accident ya abu bebrebe gyina no ɛyɛ amanfuo. It is never the will of God. Enye nyankopɔn bia na de ma enye nyankopɔn bia na agye ɛyɛ yɛ mpanyimfuo na politicians yɛ ahemfo yɛn asɔfoɔ na ɔmo gyina pulpit so no ɔmo a na ɔmo sɔle anadwo a na ɔmo de nneɛma akɔpetepete nkrankwam tema motorway Takoradi road saa kwan no so voter region na ɔmo de nneɛma apetepete esirem sani ɛbɛyɛ a baabi ɔmo de adeɛ ne bɛto no na spirit na ɔmo call ɔmo hɔ no wakɔgyina kwan mu no aka mogya ato agu siwati aseɛ na deɛ ɛme ya ne sɛ na yaboa yɛ ho yɛkɔ nhyiamu na yakɔgyina hɔ no na spirit bi firi baabi na wabɛkaka na to atwere na mo a mo mutimu no mo deɛ mo si nyame honhom wɔ mo so a ade na mo nyankopɔn no ɔngye mo mfiri saa tumi ne nsɛm me ti hɔ yi na MPB atimi de ma yɛ sacrifice me ti hɔ yi na minister bi kɔnfuo bi ɔsɔfoɔ bi de ma yɛ sacrifice na me question is say me nyankopɔn na me di n'akyi no ɔwɔ hia enti watena hɔ a me yɛ de ma yɛ sacrifice ɛyɛ question da ben dan wa hu sɛ odiifo opatafoɔ me yɛ nhyiamu a me bases wɔn mo efiri Takoradi yɛ de base ba yɛ 31st night ɛyɛ 2023 yɛbɛ wura 2024 mu 31st night hwɛ nipa dɔm ebegu wɔ bohyɛn abɔntene wote sɛ baako mpotiri nwitui wote sɛ obi apra wote sɛ obi anya accident adentia because onyankopɔn tumi yɛ adwuma obi a ɔbɛbɔ bi din sɛ ɔba bia no ahohom ɛkora wɔn ɛde wɔn ba ɛbɛduru na ade na mo de mo kɔnhyia mu a bu kofi a panyan enipa 10 enipa 15 enipa 12 na mawu asa enye nyankopɔn mpo na mo kokɔ so no I think somewhere 2022 or 2023 wɔn mo ɛkɔ saa akwa abɔdwese wei 31st ɛwɔ Accra road enipa wu yɛ enye nipa ketewa saa na akwa baako so a ɔno so akɔhyɛ ɛyi road ɔno so ne 31st woman bi a ɔne ne yere woman bi a ɔne ne kunu ɛne ne mma mmiɛnsa tieni o woman bi ɔne ne kunu ɛne ne mma mmienu ɛna ɔmo driver ɔmo ka ho ɔmo yɛ 5 obi ɔmo apɔn 31st night na ɔmo hyɛ sɔfo na taadeɛ ɔmo abɔ afɔdeɛ kɛseɛ ɔmo firi aburokyire baeɛ na kaa ne de ɔmo akɔhyɛ
atikrota ase baako kura nyankwa omu nyina awu wo say we nyame no nkohia no adaya nyankopon na de ma nyame na agie wana ka kire wo mum pese mu bagia tum se mu nim nyame ena mo gaga na mo de nam se mu nim nyame nyame a wafra mu no nyame so sene de atimu mu so sene de wo wiase enu na ye mo wieye no enu na ye mo wieye sa ene hwe nipa ewu ewo abrochire ewo sobolo ho ha hwe nipa ewu ewo sobolo ho oma wu ubehu na we afa camera me maame ewu me papa ewu obi owu ye bia so ubekọ no na sobolo bu ho entimu hunu se sobolo no ekumu enso so okoka hey ye de you can't touch us adentia omo wo mu nyame bi omo somo no entimu ano dia mu be bia Elisha monye dia Christopher de ebe kakra next year nhum se me kasa se you fa shoot unze de bia me catch unze de bia me catch ebe kakra mu nhum sa biem yo onim nipa akwa we buy wa sacrifice wom apemfo a awu kura de untimi nka ye ka ubo se omu gina na omu se defend no na this na that me hwam si ya na me serebo me mfa ho uwu a unya me busuani unya me hwe de obetie ma asem no atena se no wadidi ache sa na tie okay yo Doreen, I say my uncle died of that sobolo. Yo, Mate. Unti the baby mo nipa ye kumu sa ye kumu rade. Ye konhia mu na car accident bang hey na urade wo hin na ye de wo ma ye rituals Jacob tumfo wo hin e na wo ma ye de wo ye rituals ministers chibi businessmen chibi ayi asofo kura na ye ne kankan no asofo so kumfa asori ba ko a obete ye afi enipa be 300 400 etimi wuwom edie be kura na hanipa anti munyina de ombe bia ya mo amasem me sisi ya me hwemu din guys Mate, yeah, okay. If you have any question, you can bring it. Okay. We have a question here. Pastor Shadrach, he says, please, Papa, on crusade grounds, when someone confesses and accepts Jesus Christ as a pastor directs them, do they automatically get salvation into the kingdom of God? If not, how do we gain God's salvation? Obi obeka kire wo say o pegya wo nsa na o accept Yesu Kristo a eno kire say sa moment ho na no wanya enkwagye bia oboa ma me nka asem nkyiro enkwagye the ultimate prize in the kingdom of God. And before
salvation will be granted to you, you must pay for it. You must work for it. Haven't you read the Bible? Jesus say, me ba mi kura makatua ewo mi nsam. Me de bre obia se de ne nyuma setie. Me pa cho onkenkan sa quotation. De be ntia. Onipa enyuma a waye no. Onipa ni nyuma a waye no. Tie ni onipa enyuma a waye no. Eno ene de nkwaje bre no. Tie ni enipa unyuma a waye no. Eno na de nkwaje bre no. Mame ma example. Ade wo show e show tribu ni say ye twro wudi ewo enkwaje nwoma ni mukura na yebetimi asa delete wudi afri enkwaje nwoma ni. Say ye twro wudi wo the book of life wa yebetimi asa delete wudi afri. Okay, kan Bible we there's no debate. It say ye twro wudi a ni yebetimi asa delete wudi afri nkwa nwoma ni mutia. And ye na was say uhunu say. I was say uhunu say. Wo ubetimi a ye bibi ama onkwaje a ekura wo no ye delete. What you say? Enti obi ka say obi ji Yesu di a ye ka say obi ji Yesu di a uni masechire. Ye ka say obi ji Yesu di a uni masechire. Enye se wapagya wonsa no wa confess Yesu tieni o. Enye se wa ma wonsa so no wa confess say meji Yesu di mafa Yesu di na ye mekraje nkwa o. Obuada ye kase obi a oji Yesu di a yen ewo Nyankopɔ ahenie mu no. Obi a owo mogya no mu chefa. Tieni obi a owo mogya no mu chefa. Onye se waji Kristo edi na nye wo a yaba crusade ewo dunkwa wo a yaba ye crusade ewo ofen so na ye se wo ade ho be ma Kristo na waba na wapagya wonsa na wa confess Christ enunti no ekere se wo automatically wanya nkwaje ibi kura nsi da na mmom onipa waji Kristo edi no ewo yen yanim. Eye obi a owo mogya ni mu chefa. Ye wo obi wo ha oji Yesu di esu oni mogya ni mu chefa. Unimu a mame ma biblical example. Ebi ni eye Satan. Satan eji Yesu di. Onim se ono ni Onyankopɔn ne ba no. Nanso oni mogya ni mu chefa. Enam se oni mogya ni mu chefa ntini. Ontimi nya ogye. Saa na tie nti obi wo ha oji Yesu di onim se Yesu ye Nyankopɔn ba nanso woni mogya no mu chefa nti wontimi nya ogye da ahohomone a omo ye demons omo ye principalities omo ye angels omo ye fallen angels saa ahohomone ni nyinara omo nim agi Yesu di se oye Nyankopɔn ba nanso so omo ni chefa woni mogya ni mu siwati ase omo ni chefa woni mogya ni mu nti omo ntimi nya ogye enti wo bi o ha wo asore na osole a wokọ na ehia me opa akwa asole ehia me de ehia me ne onipa a owo mogya ni mu chefa ye wo obi ho a wo ye sofo obi ho a wo ye sofo sa osofo okro no obe prea ye nyamedwuma last minute no ahwe yase adentia oni chefa wo mogya ni Judas Iscariot na oji Yesu di na odi Yesu achi onim se Yesu mankwa esuna Judas ni mogya ni mu chefa enunti na ye di boni nkonua eso ano ye di boni nkonua so Judas because no oni mogya ni mu chefa enti sofo Sadrak enyese obi be man nsa be gina ho a eno kire se Nyankopɔn honhom agye no na wanya nkwaje obua. We work for it. You pay a price. Some catch us say enkwaje no. You will be ha. Ono de ombre. Nyankopɔn de nkwaje na kyere dada.
Suomu, my children say salvation, you will be a ombre, when Yankupo de Quadiana Chedada. Any will be a horse, I just a year Juma, a pray a pe. Only permit to say Paul, only permit to say Timothy, only permit to say Matthew, only permit to say you can say Thomas, only permit to say Philip. Sa asuafoɔ ɛyɛ edu baako no nyinaa no ɔmo pay price ansa na ɔmo nya nkwagyeɛ ɛnso na ɔmo gye Yesu di ɔmo pay price ansa na ɔmo nya emogya no mu kyɛfa ɛnso na ɔmo gye Yesu di apart from Peter Peter hu Yesu ɔbɔ afɔdeɛ maa no a Yesu bie na no ka kyerɛ nsɛ Peter masrɛ ɛde ama wo enti sɛ woso tintim a na wasrɛ ɛde ama wo nuanom wate ase enti Peter deɛ first day a ohu Yesu no na for the bonti Yesu maa ne nkwagyeɛ ɔmaa no emogya no mu kyɛfa busa ho sɛ Peter oyi Yesu maa anaa wanyi Yesu ama adenti ɛna Peter deɛ yɛde kyɛɛ no yɛde kyɛɛ Peter at the dying minute of Jesus' life. Peter betrayed Jesus. Now when you read John 21, John 21 will tell you that Judas left the gospel and went back into fishing. What you say? Abra Yesu ewusole ye nempresa so a odi yi ne ho adi e de kire Peter no. Eti abra Peter ebe hwia sibia no na Yesu akofa na ba. Adentia efiri se owo mogya ni mu chefa enti owoje. Nanso so Judas de na oni chefa enti wo hwe ase no ya nkɔhwehwɛ no asuafo ni bi hwe ase no ya nkɔhwehwɛ wo mo because omu ni chefa enti wo ye be ye crusade e wo kurom na se ugitum se wafa Yesu a ye kura ye ntimi hu se Yesu na wafa no se ye papa o se ye papa o okura last minute kura obegya Yesu akini dio se unja Yesu akini dio o se wafa Yesu no kwa de ye mfa enkwagye ma wo hwan na be ye saa de we hwan na be ye saa de we enti saa na tie onyame nipa adaroma afi so questions no Eva Duboahin or say some friends of mine went there. Now they are all ashamed of themselves. Eva omani beguas omani beguas what question be able to me about what question a bit me aba saa na tie ani Elisha local for become Elisha so Elisha Janfusu the devil who is Lucifer, he knew Jesus from time. Thank you very much Higaba, thank you very much. Okay, what question we are with me about why Kevin, the question you have asked, when the time comes, you know. Okay. Thank you very much. Yes, a question we are now about why wadaroma. Yeah, Michelle asofo ni bi nkyerɛkyerɛ adam asere. Sɛ maka kyerɛ wo sɛ asofo no over 90% they teaches about illusion. Something that will delude you. An illusion. They don't preach reality.
Jesus preached realities. He spoke to people in real terms. But ene enkyerɛkyerɛ na asɔfo ni bi kyerɛ ne mitimi hwa na masere. Utimi tie sɔfo bi nkyerɛkyerɛ wɔ se ɔmo betu akɔsoro anas ansa na tribulation naba. Ɔsɔfo onyame nipa timi ka sɛ ohwimmerɛ no yɛbɛba abɛhwim wɔn ansa na amane na ba asase wei so. Saa nsɛm wei nyinaa mete a meyɛ din na masere. Saa na tie. Which Ernesto Usu, which people are you talking about? Yeah, Ebenezer Dunya. Yeah. Wana Udinachi. Michael Champon. O question na ubisa wana Udinachi. Ye Udinachi biya udidi woni Muslim biya. Obetimi akotu ama no. Mr. Victor, he says, Senior, when the sorcerer summoned Samuel for King Saul, was it the spirit of Samuel that showed up or an evil spirit? It was never the spirit of Samuel. There is no mimitiwe semawu na mini wiasia konfuo bia ni ho malam bia ni ho odunsini bia ni ho a obetimi akonjo me spirit amama apie adentia ebede na esum akonjo light amanaba. It doesn't work like that. Nemom ni die tie ni secret wo ni say in the dark world we have something called familiar spirit. So our familiar spirit otimi imitate to say nipa na nkasa ena eye de apie. What you say? Edenti otimi imitate to say bia meye asunani meye aduanani na makoba bi se me maame ewu anasa me papa ewu a na me pese me ko hu di oku na yesi kofa na tare bra kofa ne mpaboa bra na kofa ne hunam ade bra na yafre obi se bema oso oba ana ye de atare na hye nipa no ni a conjure spirit no wa apie woni nipa ni mu no wa be kasa saa ne omani nyina nya real eye familiar spirit ene ye saa ne man ye friend familiar. What you say? Sanity. Enunti no na ma saa nioma no etimi esisi a egbo na ya fresh spirit bi abewura oba bi mu na o yes some caricature movement bi ni nyina a familiar spirit, a familiar spirit. Okay, what question bi a betimi di aba? Kone we I say okohwe wo TikTok na Google Translate and ade aba o.
Question now there by no, I don't know. And to take notice of some of the things, and you money be ayana, kukoso I saw them, yana, very funny, very funny, very, very, very funny, yeah, very funny. Some people were actually having some questions, but it's just that me answer Crawfordian. Papa, please, can angels appear to someone in the form of a child? A total lies. Total lies. Total lies. Total lies. I have told you, my followers, that apart from you seeing me in a dream and giving you a baby, listen to me, apart from you seeing me in your dream and then giving you a baby, apart from that, anyone whom you dream about and the person is giving you a baby, kill that baby in a dream. They make me a catch around. Apart from say who me OPATAFUOR na me ma o eba e wo spiritually eba bia obaji e woni daye mu bibia kusa akwara no oji akwara na fa ne hwe okunu a queen of heaven e kwan ye ofa so e de to enipa no odi nka de ne ba brew na ne ba no abeye na ne ba no aba abeye adesoa etu abrabo so enti majority of mu a mo so daye na mukura enkwala wo daye mu no next time I'll be ube so daye ehu akwala biem kunu sa akwala no on be say mo ma life obe say wo ma life wan say wo ma life obe say wo relationship wan say relationship obe say wo finances na most at times no ya na sa akwala no mu gina ho ma family on be say wo ma o man say wo ma o man say wo ma on be say wo ankasa spiritual life nti enye papa apart from saa nneɛma no enye papa queen of heaven edi saa nkwasi asɛm no ɔde akwala bɛbrɛ wɔ daeɛ mu nti obi wɔ sɛ papa me so daeɛ na akwala kura me so daeɛ na ma wo ne nyinaa queen of heaven one of the symbol no odi agorɔ ɔde bɛtɔ fibroid ama wo ɔnyɛ papa nti wonya bi akunu Connie, I understood. Yeah, I understood the what you actually wrote to her, but I was actually trying to ask you if you actually took it from Google Translate or whatever it is. And it's on here. And Aroma. Oh, a question I'll be timid about. And ne any china and a last show. And ne any china and a last show. Okay, Connie, okay. If we're in France, okay, I've heard you. Give T Ayuli. It says, Papa, please, is it good to do so travel? It is never good.
How do you do the soul travel? Nobody can do a soul travel without the help of an entity or a spirit being. So under whose ordinance or authority are you going to operate? You can never do soul travel without that any support from any spiritual being. So how do you do it? How do you do it? If it is from the Spirit of God, yes, it's accepted. You can do soul travel. You can do soul travel when it comes to the divine realm. You can do it. Becky Jima, he says, what about seeing more eggs in your dream? It depends exactly what you were doing in the dream. What you say? Kofi says, Papa, please, can someone fast and get salvation? It never works like that. Fasting has nothing to do with salvation. Fasting has nothing to do with salvation. It depends. It depends. It depends on exactly what you actually. You have to narrate the whole show to me. What actually transpired in the rest of the spirit. I'm talking in respect to Becky Jima. Joseph Opokuma, answer a question we. My answer a question obusa first no. Otu no we ye raba Otu we ye raba obehu. Ona wo se wo sum nyame. Na nyame na wo sum no se Nyankopon na ye no kore se onim wampa. Se nka wa besra wo. Ona wo se wo sum nyame o. O sum nyame. Wa sum nyame 19 years ni. 20 years ni. 25 years ni. Fine, me de enfie dodo a wo de asum nyame me mfa wo. Ene watimi adi Nyankopon achi abofo okura bi mesra wo. Ena wo se wo ni nyame wa apam. Wana ka kire wo. Yesu kan na wante Joseph. O se minimi nwan ena minwan so nimme. Minimi nwan, I know my sheep. Minimi nwan na minwan so nimbi. Yesu kan na wante. Enti se unim Nyankopon ampa. Obeba besra wo. Wahu obi a ni nwan wo ba bia. Obeto enwan no asaram a onkonko hwehwe wo. Na save de wo bosom kura ofie a osole a osom bosom no. Busa konfo a akom afa no. Eye no kurem enye azan akonfo yi. Busa wo mo se enunti sa konfo yi omo kom omo hu omo bosom no. Na ade na mo de mu hu mu Nyankopon no. Mu Nyankopon no. Ade na mo de mu hu no. Obie ni ho wo nkwaje a wu me odifo opatafuo se wo ba me nchen me pe wasem na me pe se osoro ejo na ye ma nkwaje a me ye de mawa ukọ ya na adwene ubehu aburo so aye 72 hours aburo so aye 72 hours e wo se wo soro e kasa ma hu se yampa afa de manya oje na wasu nyame be 10 years 15 years bibia no ho kire se Nyankopon ehunhun bi kura e ba wo nchen de bia wo beso da e bia na wowo e ba ho enye wowo ne ba ya na kraman enye kraman a enye kraman ne ba ya na nantwie bi bulldog bi ne wadwa agu so da yem na Nyankopon yeso odwane edi nkrofo achi wo da yem sa. Sometimes be truthful to yourself. The problems that we have,
We are not being noted for calling a spade a spade. Uwo ojia obehu. Onipa bi a owo ojie bia obehu. Uwo ojia obehu. Uni ojie so a wo ya we. Wo ya we ehhehye ho kana untimi nka. Nipa bi owo ojie bia na obehu. Ojie ni nya bape. Enkonua bi asum bia na be pai. Unkonua so pai a osoro ene obekasa. Osoro be kasa. Se nkonua na eso no apai a eke wo se ebie kwan ma osoro eba wo nchen. Na wo se osoro ba wo nchen. Enti nkonua mpai obede ne wanyi oje. Mo na mo si munim nyame o. Ti se kurom ha ya ye din ye hwem krofo bi. Nkrofo bi omo gi Yesu mo jata o mani ase ye hwe wo omo si omo nim nyame. Wo de ye twen ye ma ye ho kwata be 3 4 5 years. Ye hwe ade. Eze me nkasa bi. Osi mi ni minwan ena minwan so nim me. Mi nim minwan. Inti hwan na owo krama bi wo ba bi a krama ni nim se we ye mi wura. Krama ne yawe. Owo oji a ohu. Mame mfrɛ osisi a. Mame opatafoɔ me mfrɛ osisi a. Na me mfa ogie e ma wo. Me nsrɛ ma osisi a na ye ma wo ogie na hwɛ sɛ ukɔtɔ hɔ no mu a osoro enkasa nkyerɛ wo a. Osoro de ogie be firi soro de ama wo. Amwo hu sɛ ampa manya ogie. Na sa mere ya o das ye fast ya akɔnkyene a de bia obɔ mpa ye titititi nsɔle fie. Ɔbɔfoɔ kora mesra kora wase wo ma. Enu nti wo kora wo di adanse sɛ uhunu nyame bɔfoɔ da. Anya krama ya na ewo na Nyankopɔn ne krama na nam. Nyankopɔn ne wo ne nam. Nyankopɔn ne krama na nam. Nyankopɔn ne wo ne nam. Nyankopɔn ne krama na nam. Ana wo ne eyi na nam. Ni bizawo. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛma mo ngyi mo ho akyinyi o. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛngyi mo ho akyinyi. Na akyinyigyie bebrebe no ɛna ma onipa entimi enya Nyankopɔn mu nhyira no. Saa na tie. Ote asɛm a Yesu ka kyerɛ Peter. Sɛ ote asɛm na Yesu ka kyerɛ Peter. Osi Peter wo de masere de ama wo. Masere. Enti Peter be twa ni pati. Onse Peter wo twa ni paso. Peter twa obi aso. Uhu sɛ ye de bua ne foda. Me ba che uhu sɛ ye de bua ne fo. Ya mfa mu na ten adentia efi sɛ na Peter ya sere de ama no. Uhu sɛ Peter ana wan kenkan Bible wa hu sɛ ye twa Peter aso ana unim Osi Peter wo de masere de ama wo. Yesu asem okan na osi Peter wo de wo masere de ama wo. Enti Peter yasere de ama Peter. Yasere de ama Peter. Onyankopɔn Yesu asere de ama no. Peter never deserved salvation, but because of what he did for Jesus, Jesus asere de ama no. Akwana na obo asennua ne so. Enka ne won se mfata nkwagye. Na so Yesu esere de ma no, o ma ne nkwagye. Enti nneɛma bi wɔ hɔ a mo daadaa mo ho. Mo kra na mo daadaa no. Mo kra na mo daadaa no. Hwɛ
meti hɔ ya meti hɔ yi maame nkyerɛ wade meti hɔ yi maame nyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ sisi a maame nyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ ɔmbɛ soma apra na nso ne sisi a ubonse baabi a mɛba bɛtena no sɛ ɛyɛ wo fie na mɛba ubonse mi gyina hɔ na twans na tender ahyase ɛbɛdwu dwa physical ɛbɛdwu dwa saa de sɛ mi bukotodwe ɛma me nsa so pakyɛw ansa no ɔsoro a yɛdin sɛ me yɛ adeɛ a awurade mpɛ ebi a awurade sɛ adeɛ wei ma me nyɛ na ma twi afa nyame anum asɛm so akɔyɛ nyame bufu mi a ɛyɛ tender na ɔne me de kasa ɛbɛdwu dwa saa tender bɛdwu dwa physical mframa bɔ na yɛ te sɛ deɛ ɛdan a metim no koraa ɛyɛ abu agu no ade sɛ me bukotodwe ma me nsa so na me su pakyɛw wobɔ sɛ na ɔmo agyae anadwo na obo se Jacob tumfo na obesane wansane obesoma owemfo na waba be kase woyese na wo de wo no abrabo na wo bom tumi bia nyini hu adi nkyerɛw wo na wo se yese wo ni Yesu na nam Yesu no kura wo nsa hu ni da abibifo uyi 1000 a emu 990 enim se Yesu oye kokɔ on the tally calendar no so no wa yese opa wura ensolim na me ka kyerɛ wo sɛ my brother unnim nyame enti ma yɛn kyerɛ wo baabi nyame akwan wɔ na timi toto wanam oyie na nyankopɔn enhyira emra wo fi a wo se we wɔ yaza oh my goodness my goodness my goodness oh my goodness oh my goodness oh my goodness peace ato peace it is even a shame. Atopi says, Papa, please, I'm asking if God or his angels can turn into a mad person to give you back your money you lost in the market. A mad person gave me back my money I lost in the market. It will never, God will never, or an angel of God will never turn to be a mad person. It will never. What glory is in a mad person that God will transfigure himself, that an angel with such an incomprehensible glory upon his life will transfigure himself into a mad person. Obi a wa bodam. Onu nyankopon be dane bodamfo. Na animonyam be na wo bodamfo. Nyankopon honhom eye osoro abofo animonyam be na wo bodamfo ho onu nyankopon ana angel Michael ebe dane ne sa bodamfo ne voice. I can say bodamfo ni su na obofo a wa bodam. We kura enkabida kura na enkabida na nyankopon honhom a eye kronkron a ehote na animonyam wo mu no ono adane bodamfo na bodam ni animonyam be na wo bodam ni mu mo hwe Ghanaian movie ni Nigeria movie wo nyankopon no nyankopon bo osoro ni asase the only thing nyankopon betimi aye ene se oye sofo te se meti hoyi me spirit eye ahonhom a mene wo monam on betimi afa me image e de aba wo nchen e wo daim tienie on betimi afa me voice e de aba wo nchen e wo daim ene wa bekasa enti wo behu se eye mia enso na nya mia enti anopa no honhom no be alert me no aka kire me se enipa bi wa America or Canada or Germany or Italy or Spain or Accra or Kumasi
me de wo voice anase me de wo nipadua ene ne de kokasai me kan say ni say na kire no na ma twero na me de ato ho tie ni ye enu nti o kenkan Bible say abra Moses the burning bush abra ojano eyi ni ho adi kire eye Moses no abra na ejano kasa no or the ne papa voice tienie ejano de eye Moses papa ne voice ene kasa ye enti abra Moses te voice no on say me kire wagi o on say wo afuom na wo do na obehu all of a sudden eja ehyi enso musie ene bibia sa eni ho a ede na abeye ubedwane meboa me pa cho se wo afuom na se wo do na ubehu se eja ahyase na ehye eno a enhye kokodua eno a enhye nwura eno a enye hwe a ede na abeye uyem be hyew eno nti na nyankopon pese obehunahuna eye Moses eno nti odi Moses ne papa ne voice eno oye den odi ne kasa enti Abraham Moses eti o papa voice no eno oye se eno se o papa na ehye ejanim enti wo twe apini eja no ho no okoye nyankopon ne kasa ya o ka kire nse ewo mu se eni na wote no eye o papa ne nanso enye o papa na minim se me kasa kire wo a ehu bebo amu adwane enu nti na me de o papa ne ene mo kasa ye no na eye me unana Abraham unana Jacob unana Isaac nyankopon ene o papa u Moses o papa nyankopon enti Moses eni ji se na Moses ababete Abraham Isaac eni Jacob nka enso na wonim wo mo tieni o na Moses abete wo mo nka enso na wonim wo mo enti e ba sa no abra nyankopon honhom no e ka se o papa unana Abraham unana Isaac unana Jacob eni o papa enyankopon eye Moses de se ya bo o papa din e de afra eye the great patriarch Abraham ni Jacob mu enti e ma ne pinche se okotie de Awurade ka what you say enu nti nyankopon entimi nkoka se me kodane bodamfo na bodam ni no no abodam ne animunyam be ne woni bu a ono nyankopon pe image bi adane a o se me dane bodam ni enka bi da sa asofo na tetetete online a o mo kyerɛkyerɛ nkwase a kyerɛkyerɛ no mo ti aya ma mo mfi mo work it out say what you say nti sa na tie o question bi a betimi di aba wada roma odi for patafo nyame ntie be ye kakra na me kai o say ene kyena na ye la show o ka say yes o unim nyame a unim nyame a do people don't know how God is. They don't know how the Holy Spirit operates. Most people don't know. They profess to know God, but within themselves, they know they are empty. Do. Do.
Emre bi a tieni emre bi na sofo maame bi sofo maame o ya sofo maame pa ewo House of Faith Ministry intime ona oba me nkyɛn na ɔse ohu sɛ ɔyɛ empty nti ohia Holy Spirit tieni o ohia Holy Spirit ɛna me yɛ impartation ɛde maa no ti me yɛ impartation maa no ɛna me kyerɛ no nneɛma a ɔbɛyɛ a Holy Spirit de bɛtena ne so na Holy Spirit ne ɛne ne bɛnante daa kɔpem daa obiwu na ɛsere sɛ me ɔpatafoɔ na me yɛ impartation ne maa no me wie kura no ma saa nu me ho wonim die ntia sɛ ne kunu epie ne ɔkɔ abɔnten a ɛmaa ne kunu ne wɔn bɛkasa deɛ ne kunu bɛyɛ bia no sister ne bu kotodwe pɛ na wɔfrɛ tumi na wɔn konkono baa ya no ahyɛ aseɛ ne ɔka ukunu ɛnɛ o wei ɔkyea ɔbaa wei ka sei ɔbaa wei ne afrɛ de sei borɔno sei tam sei make ɔpatafoɔ me sei make odifo ɔpatafoɔ me sei menkasa obi sei make ɔpatafoɔ me sei because me na ɔyɛ good of the House of Faith it be ye impartation no me ye full 7 dimensions ringna on say Holy Spirit ni omu first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh me ye full 7 dimensions ringna me kura na me ye opatafo se me bia me ko ba bi se me koya ade a sof maame ne fafo no afrem papa me busa on konkron so obekọ ha obeyese otimi ma me program lineup otimi ma me program lineup de me dwiri wo mitiri mpo otimi kan nyina nkyere me na o sori a o ko hwehwe wo kunu fon so na ne nyame na awosom no sei avrade Awurade nyankopon na osom no osom no sei uhyia obi wo dwom wona won konkoro na nam oyɛ bɛɛma na hon konkoro ɛwɔ so a ukɔpɛ oba agye sɛ wa musa hon konkoro opɛ oba no nne oba no ti ase anadwo obusa hon konkoro sɛ oba we wote sɛ obɛka oba no ni nsɛm nyinaa bi akyerew wakyerew ni suban adwembɔne ba wo yiri tirim adwembɔne ba wo kunu tirim obɛba bɛka akyerew sɛ wo yiri adwembɔne aba ne tirim wo kunu adwembɔne aba ne tirim wa plan sɛ obɛyɛ wo sei the Holy Spirit will tell you all ɔmfa ba akokora nsie wo da share. Do you know what the Holy Spirit is? Do you know what the Holy Spirit is? Hon konkono ena udi no agoro. Hon konkono na oka na wan sebo no. Me ya. Sure. Do you know how beautiful it is to walk with the Holy Spirit? How beautiful and how gentle it is to walk with the Holy Spirit. Holy Spirit na ufiye abaifuo ko meeting a ne waba be frɛ sɛ bɛsɛ mi enko na kɔhwɛ de ɔmo ka no hwɛ mu ana mo ba zenit ɛwɔ asubɔnten tienie mu ana mo ba zenit ɛwɔ asubɔnten lady bi na ɔyɛ Jehovah Witness ni
saa same way lady bi na oye Jehovah Witness ni na lady no na otinyina hini ena owo asthma na wa frame onyame da enti one day ene wo force ya na onyame enti wone me kasa na osu e wo phone so ena metia no se he wanyame ohwe so nka asem a oka na onjai esu na osu enti ehwa ene o ka kire me se o asthma na me se wate o asthma anadwi ya me ye afiri ne so edi ebe ebiem no se ye no na me se mate ekwa omehwehwe me now saa dana na dwo ni 3 days asthma no amabiem ene oba eye asubonten enti oba asubonten no tiedie asemwe omo a efiri asubonten nyina ya awe na oba ya no mehwe woman ni di na mepɛ na asem ena mea me chair de ho konkon se fakọ mea na me ye impartation ni ma no me na me ye Holy Spirit impartation ni ma no na me ye impartation ni ma no on say Holy Spirit no ye impartation ni ma wa wani bebie waso bebie we na oda ho anadwo wanya Holy Spirit na wie no oda ho anadwo na Holy Spirit be ka kire say he ufiefo na omo ye meeting no afei osi di machi osi odi adie bi achi na adie no eye white ono a ohu adie nani na adie ni lead no but ote voice osi di machi na adie ne de no call ya afei ode ne call ya edua bi ase obehwe se emponche tieni o obehwe se emponche ebi ye okra ebi ye wowo na omuwo edua na se na omu ye meeting enti obenwan se ade na di nanim white no atu bibi te se ade bi afiri ni nsem agu omo so afe na aponche no ni ti adane ne soa wowo no na wadane ne wofa afe okra no na wadane ni nua a odi nachi ene omu ye meeting ewo ayi na se tie ni omu ye meeting odua na se ade achiye no otie omu kasa omu ka ni nyina ade achiye no ode aye ntokwa ene okọ ne soa ne so ene oka che se soa o ka se meeting na am ye ne mahu o se no wadane aponche ena ne soa no hwe nanim di atọ ne soa no so sei saa semwe omo a na wo asubonten saa mo ana mo asubonten woman no ta beka saa semwe woman no wo asubonten obi a wadi machi e wo asubonten bia no onim saa woman no na hon konkruma obi si fie cha ni free o si fie cha ni free mo nim hon konkro ka se ai momo de no eye saa tonso ka o ka se o ka tonso eno che se hon konkro ne wona na nim sa baifuo ne abosom kra ka tonso busa obia saa semwe na chairman mu nyina wo ho saa semwe chairman mu nyina wo ho na omo wo ho no asubonten saa woman no ne lady na e friend amen no one nene da nan pa on be hia e wo ho na ofa na damfo ba ebu ha o jai asori no abro ko akra o jai just like that okay nyankopɔ tumi ni ho ufiefo okra ye meeting a ohu ufiefo ufiefo ye meeting a ohu ufiefo ye meeting a ohu we are said there mo na saa na mo pe enti de mba bia bonja mo ho ise OPATAFUOR de mabre mu ntime home ise next year preaching kwa na me preach sa preaching no secret again everybody nyankopon
Honkonkron na ne wonam. Ai honkonkron ne wonam pa untimi. Ena ofiefuo ye meeting a uhu. Honkonkron ena ne wonam. Baifuo enam awia kete na ne tisi fom ne na ahwewiem kura uhu. Aduane a wokọ akọtọ adi no. Se oba ne ye baifuo se aduane no eye yare na elda ajay no atọdo adi. Hey, obi oha onam ai Accra obehia obi no oton ensuo na oton no obehwe spiritually na typhoid ebi e asthma ebi e HIV AIDS na waje na wanom HIV AIDS agu yam bra tienio utimi gi HIV AIDS na wanom bra na wakoda kwasiada na wakogina asodem. And so 3 days ago ewo makola malata Medina market uto HIV na nom ye obeka wano atumi akire o secret no onsa nka wano ntum oye oho se medie nyame a wafre me so me nyame otimi mu no ye ni nyame na nam o agidifo enka ya wu hwana ka kire sa nipa na o kasa no obekọ di fie na calendar na ebo ho era ni yankopon obi a woni onkonkron nam ena ohun timi kirewa onkonkron no o ma o secret bia on kire o se ahokire na aba wo so no yese na ahokire ne nko meboa obi a woni onkonkron na nam o ahokire timi ba wo so a onkonkron ne nkire wo se yese obi a wo se woni onkonkron na nam asofo a wo so le ya odidi o machi ewo Facebook TikTok ene hwa Instagram YouTube ni ade nyina nyankopon ntimi mie wani nka nkire se we de nyamako a we de oye pataku we de we sei ena udi o mu nyina achi mewa obua enada ho ma wo ho kwan na ka kire urade se urade minim pefe se mihia honhom mihia otumi ni bi sese de ma yemre matosini obi oha na nikunu tienio na nikunu ahwie acid agunu so na ne yere ana ne mpena ahwie acid agunu so obi wo so na ne yere apoison enka wo kofie no hon konkuru beka kire wo se aduane na okodi no o yere wa poison no obi beka enka beka kire wo se ukunu ana wo mpena ana wadanfo no wanya adwembone se opese ohwie acid gu so enti yese na ne konkomo ano emmo ne so na wo de uhu hwe oda anadwo a na kraman abetafre wo nsam ohwia no wasa dwagu so nwowo ene ba wo so ewo se tumi na utisha nase wowo na oyi ne ho adi kire wodaye mu no ewo se tumi ni betwitwa wowo no no okunu na wo de wowo na me wankunu kura ewo se wowo no wodi ehu edwane firi wabrabo mu ko tienio se wowo no tumi na nkunu kura ewo se wowo ne de ehu edwane firi wabrabo mu ko na wo de wowo na anwane wowo ni mom na adwagu wo so na wu mom dwane arewo se
Rati Yankopo. Linda, thank you very much. Right. Obi wɔ hɔ a me nkwala a ɔmbɛhyɛ me n'ase me nkwala a ɔmbɛhyɛ me n'ase wɔ asubɔnten ɛdeɛ paa na ɔmo yɛ a mahu ebi wɔ a meka kyerɛ agya sɛ so de yɛdinfo ani hwɛ wɔn nti ebi wɔ a me nkasa o deɛ ebesi biara de ma frɛ agya sɛ nipa asumasi wayɛ sei tie o nipa asumasi wayɛ sei wakɔ gyina ha waka asɛm sei wayɛ sei no wayɛ ɔde yɛn fa ntoɔ ɛdɛn ɛbɛba obi wɔ a mesi hwɛ akɔa wei adwene sei na ɛwɔ ne tirim aya na ɔmo nim sɛ obi na keka nsɛm kyerɛ mi o but hunu sɛ oda adagya ɛwɔ nyame anim oda adagya ɛwɔ nyame anim biribiara ni wɔ deɛ nti a otu maduro a enyame no aseɛ no efiri sɛ me ne wɔn nkonkron na nam ofiri sɛ edie bɛnti na ɔpatafoɔ sɛ westadi ɔpatafoɔ ade bia me ka kyerɛw sɛ pɛ honhom nkonkron akyira kwan pɛ honhom nkonkron akyira kwan an sɛ me advocate for ɛyɛ bible na mo me advocate for the holy spirit unim de ntia anka honhom nkonkron bɛka kyerɛw sɛ sister we wabɔ odua wɔ akyi sister we wɔde wakɔ aduro so sister we ɔnam kwan mu a ɔkɔ ha honhom nkonkron na adwuma no yeah. Ebenezer Dunya, I say it bewitches where the fire us at night. Oh yeah, for real. We get some niggas where them did the lie. They shadattalanku. It bewitches where they mess up them alive for night. But Kenya cats pay na them they weep because witches go come for them a dream inside. Some witches be where they tear some guy way he bed way night. He dream way some witches be the hunter. Way he gather some confib way for the dream inside. He say, Charlie, what today inside me he bigger than you, the witch. Way he did that way the witch can't catch him, tear him, some slap me. That one day be necessary. Say a Christopher no. Akware nyum na or boy no eyo. Or say catch one boy and slap him necessary. I say a pomu a Christopher ni bi anitu. Ne mo guy no spectacles ni be out of form. Oh, Kevin, necessary. Catch one boy and slap him. Necessary. Go bees. See these guys where they did the street. Huh? Like you go Ashama, you go Medina, you come Kumasi, then go Alaba, Ashtown, Doom, Tafo, Pankrono, this Kenya say Buokrom, Chrono, then Atafwa, then Boshen. These them are niggas where them dead the way you go see them alive for. Then be drug addict than things. If you guys say it be them a nigga eyes where them they take do that thing. It be witches where them destroy them alive. It be witches. What they pay me self Christ say he said them are parents be Christians. So them are parents, them be Christians. This Ashama niggas where them did there, go beat them. Some of these people, them be president and ministers.
But the witches in them family, them take the presidential gift, the ministerial gift, where them take exchange and give them real life, kubolo life. Unma na cultural. Omo mugu ashaman, omo num wi anum nuro asay kumase, omo boys omo boss asay nyina no. Ma min katwi no ate ase yi. Ni obi na TPG kasa no. Omo tituo sa boys ne girls ni nyina no. Majority ebi original ministers, ebi MPs, ebi say. And so abaifo na jeje wo mo hyebere ni nyina and omo de sa abrabo funu no na de ama omo. Na de ya no say omo maame ye asofre mpanyinfo asori ma na de bia de tie mu susire de wo wiase maami nka no kore se sofo mesrew me de awurade achi 10 years ni mi hu ni da nti boa me na mi hu nyame anim onyam da okoka sister yi a adi wanya Christian name ya mani Susanna bi saa na odi na mabrabom no sunsan no one na nti Susanna ene oni na mu saa Yamani Susanna, Auntie Susanna ba, or your cobolo, a wee base, Auntie Susanna ba, or your this, Auntie Susanna ba, or your that. But Susanna Michiao, Yamin Shroud, na Euraden come home, Auntie Elizabeth, oh, somebody Yamin T. Christian T. Auntie Hannah, but your Michiamu, oh, Sister Esther, Madame Roma, say yes, somewhere, ma, yes, Mamma Radi. Oh, Auntie Doreen. Oh, Amzi. Oh, and Chawala, Nano one ma chapula. Nemfanti for the Namfa. Oh, and I know the Yahoo chapel, the Mara in Chawala call here. Oh, Miss me brother be ni bawawo. Namako here the dema. Hey! Susanna Wesley. I tell my by why. And grow for you how many who ask them. Oh, I do what to say. Oh, I don't. I don't buy a sober. Say the you say I saw no. A sober movement. A sober. Or no one ni ba coach ya na call left. Next time you respect a Rasta man. Hey, Auntie Doreen, and then my who chapel in Chawala. Soboro, if you a market, I could to be why. I to be no market, ye dear say, Jabe and day. With you for OPATAFUOR, ye dear say. Radin Yankopon.